the givers mission givers go capsules I am team Koku givers mission malaria joints and givers GC na fare capsules they ka ho nentu enam sayade nyina 0543222470 sompa achade ye de bonyanka kunafo ne mobro ye ma okurani bi nsere na wonyame be hu mobo o se do hu mobro ni mobo no wo de fam awrade nyankopon me pa chawo emo anwa tea tomatoes and soma atade and grandsa fako sompa Ghana Commercial Bank building Sunyane night market Kumase Ashtam Kumase yawo edro hotel ya swame sikane so de fatu line so 0548 559-802 and 0241-272-99. Gentlemen, Orake Pia. Kumase, Adopo Junction, Total Free Station, 0559-1395-82. A boy by and medical research center. Dr. Bemichiao, Uti Paiwa, Yajuma Wabri, Wabetia, Mojabroso, Preke Prekase Powder, a womu, abumu, and this will shed 0249-761-508 TIME. And tuntum wadie omo fere ni pebi time HH etu sa wan se wadwi propete man pedi krodoso wate kama be ma no 669 edusa heba and eduso and capsules madansie ni koko sisi ade be ma waye mere sasabro braimu hawo ni pedua mu ya wo ja wode foforo ewo edusa edusa malahe come on enu de etu malaria ne didi na fa ointment no massage wo pono wo poyi o maybe da bi eto edro biara 0500110115 midima for say wani ama e Dr. Tam ne ye kan ho asebo no chata mato ya de no so watch ne so ne kod ho emo ya de bi doctor Chata Pokias Mayera na obeti yade ne bobode bobopa 0500-727-215 Ghana Growth adwuma ya brantie ene ababa wa fa no na ji number no na be papa ye 0308255775 Grace Gift and Herbal Grace Gift ye Dr. Foma bi o yade bia wo sa dia ma o madanso be ma utadu ya fon na afei vagina steaming me say mon from School Junction of Barkesi Road 0543-320-030 me pacho big gaps Net say Yankopa do me yankwe meda se me chietiefo ni ahwefo nyina awie nso eya 3p garlic mixture free pure natural health enti na me wa ha garlic kroje na yede aye edro yemfa nka ja yemfa nsuo mfremu enu ti mo ahoden na gina ne naso ye pa na eye ntinim akomam ani mogya mu adwuma nti wa yade bi efa wontini mu akoma ne umogyanim no wonya edro bi na no ma ne nyina betimi afri ho ama wo nso wade wo ho afri yade ho ebia na wo de na ye ho tutuo awoi abei ahotutuo nya honam nyina eya wo ya wo de pe 3p garlic mixture na nonom na wanka se di adanse echi afoforo na won so enkope bi na enne no ye hwe general health meka general health a enyare wa hodo a eya 3p garlic mixture esa ansa na no me the doctor number no tudwa bia wo bia na pesa wo ne twetwe nkomo na wankasa cheche wo yade mu ekire no na doctor hunu kwan obefa so ede abwao number no 0248 928824 0248 928824
8824 debia yeka se moja edi afrisane ewo nipaduam yade a eho wonfa so ye pa eno nti se wo moja ntimi ni afrisane wo mu ana echese bia na entini mu asisi anasa nnome yase moja ne fam no emu asisi eno nti na moja ne ntimi ni afrisane ye eyesa na akofa ohaw pi ede aba se wontini mu asisi bia na yesrade nambi ana nwa aduane bia yetaidi ena akosi sintini mama moja ne bia abobonto a entimi mesene enre nipadua na kwa baabi esese ewre bia eyesa esign achi ekotai fa akwa eno na de yade a efre ne se pressure ede brain nipa no afe na ye te so ye charge adwo ni se pressure ya na de ye ekowum no kre ekuni papa nanso ehu adru aba wo de entna wonka se eni daso asa 3p garlic mishaba se eba beboa ye nyina ba bia wo bia betimi enya adro ni bi atope bi nonom na entu sa pressure ya de no emfiri wo so na nso timi ede wo ho wonso de ne bia na ye diabetes I can say esichwe yade no unipadua ne ntimi provide enough insulin ema ono ane ho eno nti glucose anase sugar we nipadua no ebuilde ewo wo mojanim enye ho nesese etena ene kofa esiche yade diabetes ebreye na esiche yade nti ene ye twa obi nan esiche yade nti obi mema yom ekofom esiche yade kro ye nti ye twa obi ensa aden ena wo tena ho ama na yansa enye esiche na wudi no na ekofa yade di abrewo ne mom ya na ye tufo wo ye obi a wo esiche yade esiche ne so ni emfasodie bia emfa mau wo de pe 3p garlic mishana no nom sa yade na wo hunu ni nyina ebefri ni padua ne so ama wo nso watimi ade wo ho pa ebia na wo hwa me wo de eye stroke yade mubuye yade na achew moja no entimi ne afrisa ne nkonkwam a ewo wadwene ho a ye frɛ ne se cells no eno na ama na ba ne sa eye sa pe na adwene no ejojo adwene jojo na wo hu se ni padua ne nso ejojo a ne sa na akofa stroke yade ede abro na afi wa be ye burden ede ama wo busua wo ja ona ya je se ye ba betete mofra ne wo fie no ena ahode wo hompo wo frɛ wona soma wona eden pa sa wo beko na wa yade ada honom na afi na wono na ebetete wo to ne ade esa na akoye nsempi entna ho ema na nyansa wo de se garlic no yede ye aduane na wo se ebon wo ni a yede afa abafu nim de kwan so anka twade kakra ewo kakra na hahama nyankopon na nkasa boye no aboa doctor ama nim de na ode ayesa edroi ebeboa na tu sa stroke yade no afi honom ama edro no yare o unyare obetimi anum bi uti wodi entna ho ema yade ne kra meto wansa boy yade ne nka esa de dropi rani pedua nim ti woni woni twaka bia se de be ya wonya kwan metne ni pedua ne so na kire wo mebre bia ebia na wo hwe me wodi eye fichi kromo ya oba ubu nsa ne de waye calendar ubesu saa na wo so ate yaw ni nti wontimi enye kese eye se aduane kra yede ma wa wontimi eni bi obi wo hono ma obu ne nsa ofinyina utimu se wo fa ya o mo be hwe nanim na utimu se wo yade mesra entna ho bia na moja na bobontoa entimi emme bontin ye eno na akofa sansunsan so no ede abron wo so de ne bia na emme ye na enu na nsa na abani nya fe kakra bi ebubu tototo mesra edo ne 3p garlic mesha emo obi mfa so kwa na ne wachenchina edupa ene ton ne ho nipa tu aguso pa ye nom na ewo se echew se dro no eye edupa papa wo de ko pebi neto na wankasa no bo nsa bo so mene nso na wo nsa mu wonsa biem no wo de adanside be kwa bonten ama foforo nso na atobi anom edro ni boost immune system afe wa honam yaw how stress de bia wabre wo honam etutu wo de bia wa ye bia na so de bia wabre wo bre wontimi nkwa adwuma de ntoma twontwom ho hyede dem sa edro ni 3p garlic mesha wo de pebi na nonom na ne nyina emfiri ho na nso timede wo ho ba bia wo bia me de doctor number no sign atudwa wo de frɛ doctor church yade nim ekire no na wo hu no kwan obefa so ede abo number no 0248 928824 0248928824 ebia na wo hwɛ me wo sobro so na wo pese wo twe kese no nyankopon na nkasa ne boy na nso bia nuane bia ye ba asase so bedidiye ene niema bia de aka nipadua ne ho no na aboa ma kese na ye moroso a wo gina hwehwɛ mu a wo ho nya wo fa wo pese wo so ete no wo de no no maduro ni bi de anya wo nipadua nim nyina befa wagya nan mu ababonten ama wo nso watimi ade wo ho ebia na wo de
ne ye asthma yade e ka ne se entehye se de na wotwetwa mu meka ye no ahrawa no ne de mframa ema nipadua no eno nti bia na droben na efa mframa de ma wahrawa ne de ma nipadua no tokro bi abedem na chimatil bi aba abedem eno ne ka ne se obi anya asthma na se we asthmatic patient eba sa wontimi anya ho hwe kakra bia na wuti eya wo ya pampan ketua bi bofa so a na wo brede bia wo bo wa wo bo hyehyew etwetwew ama wo mfinyina eya wo ya wo bunyina ya wo ya entna onka se ano aduro ni hwani da so ensan ye 3p garlic mixture ba se ebeboa ye nyina betu sa yade ni nyina ase ama wo nso watimi ade wo ho be ma wo dwonso ana wo be memu eya wo ya ehyehyew wadwonso awie na wo se etwa no dwonso no beso so kokosa entwampo no wasole akoba bia sese wokọ kira wo se wo prostate no eho atechema enu nti na amasa ohawo no eba no ne oba edi nhyiamu a ensuo na efiri wo ho ko oba ne ho na akoda ne eba no prostate ne na yesa ensuo yi o enu nti sa wa ho ban na chimatew bi eba ho pe na akofa ohawo pi edi ababon sa wo ne oba hyiamu a wo ho sane ho no na wote yaw ewo be manim enye sa na nyankopon eye na ntina ho ema ye mfa ento wodi wodi e 3p garlic mixture na nonom sane ema na wo ho nyina ebe free ho no obekọ hospital yesi wo sugar level ekosro edro no eno ane 3p garlic mixture wo ho no ma wo nan ene wo nsa eta ye wo titiriti ni nyina eche se moja ntimi ni afri sane ewo wo nipadua nim eno na titiriti ye no ama na ba wo nipadua ne so no wo de 3p garlic mixture na nonom sa o ha ni nyina ebe free ho no be ma etimenom oba etimenom tobi ma oba na wo school mo no na ono nso enom emfa mo ne ho ban enye ntini madwuma no na eye wakoma ne wo moja nim ensu adwuma eno nti ebe boost immune system no ama mra wo ye bia wo nipadua ne so no etimi afiri ho ama wo nso wade wo hye ne nso sa wo koto edro ne nso a garlic ye da ho no eye kokko enye fufuo ene nkrofo ye bigumo pa garlic no eye kokko enye fufuo edro ne nso wotoam ehyewa epai ni tine nso eye kokko enti wo kono bi fa plastic rubber bi de maw se eye 3p garlic mixture wo se wo mpe no wo pe de free piwak natural health ni ebi piwak nso mfa edro bia mai eka 3p garlic mixture ho eno nti bia na wako wa fa edro bi de maw se esan yade na wo pe na bia wo se nye no e na wo pe 3p garlic mixture ni free piwak natural health no shanen so na obi amfa so kwa ana wo achenchina na pebinom enye na ewo pharmacy shops ene herbal shops atiatese ewo oman mu baabia eno ti drugstore na we chire ho no ebia na ye ton bi na wo na wo hu ye wo de bowura ho ne kobisa obeyi bi dia ma na wonso watimi akonom ema pomden wonsem etimi aya wo dia ebia na wo hwame wo pedro yi bi wo akra okanshi kokenso kofisam ena angel herbal ashama wo beko ecus pharmacy tema community 5 aya little george madina health alert clinic any post office no ne di animuhye kumase kolina herbal dani herbal ena kriske herbal bema obi ho albert sam herbal takradi aa mensa kofori Gadson pharmacy wa aya momonia we enterprise ne cathedral no di animuhye temale wo fakojo heba eben electromat no Fred Doctor 0248928824 na ontimi emwa ewo we yade ehu big gaps prophets of reggae destroying that prophets of reggae. Nobody can stop reggae. September 2